die no utie sa futuo no ana orofo eduru baabi a anya dan nyina na nipa benya ho se o trase no achew no atufuo eduru baabi a wanhwe yie de opɛ wansɛm a wɔka wansɛm no de opɛ wansɛm a empempi wotufuo no ebeduru baabi no na watoa nananom se do na wofutufuo asa eno ti de wotufuo pɛsɛ wotene wɔ abrabom no eduru baabi a memmerɛ no sanse se watene akwaja de wo ka no empanifo tai kasa asɛm wei no aya asɛm bia kwankwa no o ka no mo atwe o manu abia so apagya o mabetri orofo eduru baabi enubone na wo nom se ka wagyaye ka wo fa no kwaja wa asɛm ka eduru baabi adwama mo na wo bɔ na wade na se no minua ba ka wagyaye minua ba mei se ka wagyaye wa se be mana da biade hu complain koma no ko agyaye futuo no o eduru baabi e ma wo sofo kasa enye tenten emma esanse ne ye bia wo ya wo yire okuna ba be bɔ na mane no eno ho futuo no wachew atenase no eno nti me ma me papa me ma me kasa enwa pi ena anwumre no nti no de waye na adwene se obetufu ama brabo atentere ede ama no eduru baabi a memmere no sanse se kan sakraye abamu a enka wagyaye futuo no na se dako se wantia obepe nipa wotufuo no ofutufuo no obepe no na wunku no na akechi eno tientia futuo emfriye maame no mbo yetia futuo emfriye papa no mbo nipa bia da obetumi achew na watufuo no aka obone no mfomso no mrato akyere wo no orofo na anwumre yentie no wate ma ye mmere won de bia da eye me modofo pa say ya Aboagye Oforisuo 19 the nation's anchor ya nyame show ni bia wotie na onye obi akase awa brabo mu no onipa bia hia futuo se futuo amen wa brabo a obobra unhunu wanim na obre wa brabo mu nso send me fa konya we so na machi aja se wodwo so ton paboa machi ame maame anita hotel nkofo mbo brabo mu ede afutuo bre na bi no no sa anso na Mr. Eric on so so go so Eric Befi oye Eda on mu nyina kan ho tuefo ya wonipa bi obra futuo na sa na bewure mu no say ye last week Friday me kwa afijase okay na menemu na mitisi obi se ajase kwa no ho okay ohemenu so Oforisuo Aboagye na se ajase no asere o se empabuani ni hwemi di ope pabuani ni ajuso side ajuso o fa ho ya me nam so o se obehu empabuani ni hwemi di ope dabi na ne pabua ne doso what the story there obakwa mo mema be for no mbuo no no mu awie ni ho obete wo de obenya wo de so yo nam kwa be de obenya na we say me kwa abandonment mi amfa ho biem onyame hira no was Oforisuo pabuani ni yi ni abudi me ka say me kwa abandonment mi amfa ho biem ani ayo obeye wo de na no god of wie me ka dey say ka kraba no ye bo betima to fufu ye mra me di fufu Oyenipa. I did you so we said what you na no ya no. Pre. We dey make you. Ya me jeni pa bia oduye no foma abraboko ye de mai. Ya no na me to a na makai se me futuofuo ba ko ni wiase. Goso man na na akwasi ba fo bo sompra. Futuofu hasa. Etom de bi pa ne mo de na na frewa. Timzi wodi nkomo ne kokoso. Eno na wasa ofa. Ya me nhira no. Ya abrabo mu no se opa futuo bebira unhunu wanimu o edingofo bi o ma besu o mo hunu no mo do na o mo pe enani pa bebire nam social media so hwehwe futufo ene bisu nam so dinsem hunu atuni fokora wo mfa no mo hwehwe futufo na abrabo bekoso akọ wonto firi se bra wosua no wamfa futuo anya hwe nti na wo nyini wo hunu se sangofo ne ben wa abrabo ne makotote de mawo obabi yi ne maame free na futuo hwene na wale agu
bema bi pamo ne papa free ni business wono enne adwuma na gu ko start ya wo ye namfosam opie ogi nani sika na hye na papa no friend tan ko jo ya ye bi pen yo me papa tias ne kasa na ota ko se ne menya kyena menya ne menne me si ase chenzo ko kumisi su na fa o me nam timi namfo tan ba fie me ana makodi dwa be wo fufuo no na ntua chacha baako na makwalje ni ya go fufuo no nsa be na mbe no mato abafie ye di ni nya na obi ade ne ge aba wo ko obde obeje wo sei wo se mitimi ko na me na mfo no makope gas obi akwa na ode beja no kwa me na mtua me ma me kam se ho ya dwuma de ye da bia mko esika beba nti ne menya kyena menya ene me ne me huna mfa bia nto ba bi no ne ma brabo yi edi abrabo wo bo na apam mpanimfo bi firi abrabo ne ho nkofo bia onyi scam firi ho ba wo tia na ne kraya na so apam ne firi wa abrabo ho a wo ntwetwede wa asetrem die ka twa onipa bia wo tie ye se abrabo mu futufo de wo hia bia se sebeta frache nka wo sika mpa ya de tono sebe ya wo mfiri ho no aboa mo atima ko anim so ne nipa bia anim omo wo sika chen wa wutu ni for so nim nyansa nka yeyi na edumo spirit o dibire chen wa so nim nyansa nka akopre position no na edumo honhom amura fise awurade se aduma chede ne gu ahodo obia ne de bia wo de ne se obeye leader ba me de ne se meye futufo ndi leadership ne ma usika na menyanya sika no nche se me ne futuo de ma bra wonse ne tie ne timi bobra ko wanim yankofo bi ye nyuma futuo ma mfandi ne aduma ne da so tiase bo ma fedi yenim sanjefo bebre wo krom mom hyehye dem ne na no hu ba ko awensa atoro ye bo ne di ansa na mu wonie because na minim no ye ready aduma matini di nso ye haya ma hu ne da me ne me boss bi na mo ba wa na obechia na okwa no se awonim no nam se da bi o no se a wo ba aduma munya wonim we nam se ne ye re ametu no wo bo di nam se na me follow the bomb wo graze edu animra na ye jimato bra oba na funu nyina yi hankra na even oba ogro obedi ne nsa na ho na no wo koro afutufu asa yeshia ba ko yese ne yere trouble de na kom ne yere ne ye media aduma ya bi trouble de be ma na kom ono so adwena yi hankra etise na ngomu ba futufu obi ana omu ka bibi a kire mo omu kire omu memasu ye kire omu masu a anka brabo no mbeti ase am oba nkotom be ma nkotom na otom mpo a ko be hu ne obeye ne ho na brabo betima kɔ nanim obi ye mampanyini ne o opamo afutufu ndi obeye da timati chiri kuro no obi ye minister ne o opamo afutufu obeye da chiri kuro no bada futufu ben wo a obeye ne awokompa o man ne be kai o nyame hia ne otie ye na onye obi akese ya no okay eno ti no eya tie futuo na futuo betene abrabo omna samu ya medase yenche tiefo ne ahwefo na na pram so hene jaba friye na no suma akra ma ne ba na meni ho sanko magiska no jaba friye opeji war papa de ya na mama ncha mama Sarakuba so ya chane pa swami opposite fair total filling station ya afutu samiye enne me dedicate self afutu samiye memanti o moyira na masam memanti o mogesa asam ti biblia yekoto amenem afutu sam obu okro ba wiase o kire afutu sam utu ni fo na ne boafu ye onipa bi saa panifo so de amanfo so a wa kaya no ye onkrofo bi a ana ye papa panifo bi a na panifo bi o mawuko a enne komo sra sole aba ke be ye o ma wa tu cause of omonse bi o mo kaye enne de so ye ne papa katacha obema embe bia ne ye ba betena na sem bi o kan ye nka bi since owu ye nyene ba de bia betena ha na sem bi o wesa gu ho de bia ye fa bi ni akasa te drume bi ampanifo so de amanfo so a wa kaya no ufo so drume bi a Ghana de ni otufu aye fa pa obi o wosika ba we obi aye intelligent pa obi anka woni bi na futu se mo de banka fa because ndo wa hu bi onim de biti na sebe ene waye sa etise ne wo kasa kire wo a ya ye ntie so ne Ghana ha obi a woni bi ne yemfa na asem nya hwe drume bi na kokro bi na sesi di kokro na okopensem ana okopa asem bi abusa wonim nkrofo no mo bo okro mo o pe bibia ahwa ana o pe bibia nwa nkrofo no mo bo ye nipa ye to na twene yemfa na asem nya asem ba na asem enu ntie drume bi no Oforisuo asante kasa okwa hemfie nie wo nkrofo bi wa hemfie ho omoka obi nka bi wo hene kura na miampato be ne nsase ya che oba wujawo sa nkrofo so no hene na ni ku omo
because ankrofo no omo na information bi ekuta wo mo but ene Ghana obi owo bi nko na otu forever ene enkora wo Ghana o ka che na wo se wo ye pani na ye den ko airport korre enkora na every payment pani fo gina for motion wo de ne ho ato se nipa ni wo sika nko na se etie na sem ba futu sem wo ye obi a intelligent pa na se wo ye obi a wo mo ni da fa tie nipa sabin pa life a beating so na e beka no a beating na futu sem e ka chen bibia because no there wa fa bibim akowura jabim amen na ye ne saa into on pese obewura saa situation nim enso ne di owo bie ebi kwa nipa nsika na owo nim kwa afa so nyaye o tufo ye be sere afutu sem de ye enti edru mebi wo a ampampanifo nyina bebiri asa ebi nso te ase nya panin kwa ne tufo oni akola beti edru mebi akola one ne te oba kora edru mebi otimi ka se mi chew na nsam anka njo se na mitu kwa bi meka che me ba Kevin se mitu kwa ba kora ne yedin saa obeso me sa dada menko me san kwantu no me san minim de ekosi ye de bate bia manti akora na futuo ne manti na se ma bia me kwankam nim de besi enu ti ye kasa chew badwemba se edru mebi anya obi o sika nkwa na ese o kasa ofa de wanom nsa sabe ehu se onye obi a efie de sabe mpredress wonni bi nti e kasa ife se edru mebi na wotu gina baabi na wotu fo sa futuo de modu fa na beboawo ofosho manfansia okay eno ti no edru baabi a de wotu fo no ma memre no isan se wo kosode na de Nyankopon ani ku ne ho no ono ena pepe ya na sofo eka na asem enu nti no se obi se na daagye se obetufu a maami memre no wate na tretna brabo ma brabo enso ekoyie na etumi asiwie 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 yanko yahwefo ene atiefo yanko twetwe nkomo emra se hello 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 baby afrefre with the Peter nie I told you that I Peter here at me side Peter yetio opo ni kiamu pa mata mo ani kiamu na ni da dilumba na opo do dia be pa do dia be na efutu di eye anka nipa bia o ti wiase na o ti akutu a ke beboa e ken wa brabo na ti le nemu no ni ne ta enkwala na de ye ka ke mpanyifo abuja penni bi o meta de woni bi na mpabo akra etu awe e de no ko fere onu akwala onu da ken no so da bi bo wantie e so na situation eni onwa meti ko bo e na di enso am ide ya brabo enko su ni de bia na ewu edwoni entie ekutu na beboa e that's it. Okay, hello. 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 0551 931 0551 931 0548 931 0355 40 45 28 0355 40 45 28 hello Osie yeah ina amoni ajuma dase mi diane anken kuma official text ya da jira na bank runabout no so pe na agina mi jara na ba tepe obiri konfo anoche ni wonyi nisi ho boni ni si wa pampe wapaja ni ti ahwewie wapaja ni ti dia hwewie bodu anu kurano bodu anu su kurano na sentiments to me sikadwa komia no waso ayi kurano sikadwa anu su kurano pepe sentiment ya se na wa free ye die ne kapon ma sentiment me fa kwanya na me chia sentiment ura opem so se tutu abebi na me chia engineer ke do gas so am bola ke chia Osie oni bibi. Just okay. Afutu ya pa o. Na nipa na futu ya na nde pa ni obi asedu previous abrabo no. Ase da nko yie. So no acho tira so tu fo a. Life experience no do famu anko ya ma no. Everyone be tell say me ye we amwame. It was you free home.
Don't you see a man? Now, you through one. The words are query amount. Now, you know, now, where do I I can now go be a watch out when she be out. It's necessary. I put your idea this rather be a show me. Medasi. Okay. Hello. Hello. Hello, what you make? Yet you. Oma Papa Michel, Bill Michel. Papa now, but also can let her on to Michel. And the moment you are who you want to. What say anything that I foresee about one a foot here. But I don't want to read this one and say, we'll be in 10 I say, obey to. And the quality intentional, no, see, for publicity and for you what year. Now, then you need to read them. No, the mama, then it has it. You have to know to that's something you have listened to. Hello. Good evening, whatsoever. My Osie Npe Nipa. The patrol colonial Sompa German of this week. Okay, Katachi at you. My Sompa TV at Yamin MP, Honorable Alexander, Honorable and Inquire Frederick Johnson and former Honorable Alexander Smith and Nana, my right most months. I put two days a DBA in Yawa Boom. So ya a brand here was no person go a bra, not what people go to you. A put yet. But a mom said, a captain or more, some to the community. I thought some to the morning secretary or more too far. I said, far, and I don't know what I could see if I sent somebody else. Cano. Yeah, it won't file for turning and getting one. Okay, hello, last caller. No, for some My Joshua Bruin, you. Because you walk out in the family now. You're frozen. Also, you didn't say. I never put your money here. I know what you are. Now, I mean, I'm not TV. So I have some penny. And it makes a one lesson, you for it was a little call. I will do it. What I will be now. And then the car cover out 2 years. In the bush, I get it, baby. What I would do is, what will be expected more for a million day. You are Chiniaco. Or more better, whatever you do, was a jacket. If you know that, no, she is not a car. What you are going to answer, shall talk about the boat like a boo. And therefore, to Makuna, let's talk about it. Let us share, let us just know you will be a good year. One day after all, you will be there for 4. 1 year after. Now come and you have to have next time. You have to answer. Take it to here. To be a power. Okay, now you're training canon. Now you're Papa, anything I know you. You're trying to be Busano. It was one favorite book. Now you're home. Hello. Hello, you. Baby, I'm free with you. Because I free a poor comment here, 1920. Katachi yet you. Oh, was you. And then the Sompa Papa, my tomato. You. I'm going to go. Almost to make us when you are taking a yet. I know Quasem. Almost to make us when you are 18 a year. Janet, dear, I'm not going to have an impact with you. Both you, I mean, she don't want it. I mean, she don't. I sent you to Panka, make us free a boy comments here. No, I mean, she don't the job on Samoa and that Papalumba. I mean, she don't come. Oh, the dear put you on the man in the tears when you're in a boy and bravo. I mean, she don't. Okay, Anna, Yadi friend, and Ebbes, your kitty cricky, or Siakuko, young running pub, where your computer so good, Emrazia. If you get a question, and said, didn't have my own. If you need passion, hey,
And I fue one more. The prayer fue one papi. Paso insieti fue maminti. And I fue one more. The prayer fue one papi. Paso. No minyansem won to money pa when you feed watching and sese apem for no channel so say FDA agye dwadie nkratoi atum so pedidu etu fra homa turufo 0533 770 490. Poku na obi ayenko baabie na oto do nsa suma no te se de yenko baabie aha na na kasache wadanfo no enansen omo ne ho modin sempo wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penko hini ene nubina bi menu anom so obai se wo ko die enko hini ne enubina ebra donek heba mister ewo ho diamond scientific heba fo ene de aba eye mama dro papa bo adwuma se yesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban busu immune system we die ko pebi to ba bia tonto aduro pia na nyana ana akodom na se kuma se ne oboa se kwantempo no so one abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dance me turu ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa mana we die me dance what solve me problem ya mama papa we die me nyanko Donek heba mister eye memedru obi a onya mfinche du wato nka ho upebi ato afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye den krato yatum Adi oi honey and about surprise Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules who said that complaining with sisini kokua epe ajiwakade enu hu dwakase pa na ne mekodi brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare drokese pa Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules emma mema jina brand na eyema na Edusa ya wasese me brabo buye Sweetie me come me mama adwamwa what dance ye aye chuma it's a living testimony kone kwajudi what kaki ye ya Edusa brain obie timinumbi agisa apemfo kona woman kwada no fo ene de onya mfie dumi FDA agye adwade nkratoi atom Okay ya kwaku yanim ten medical card ro se me yonku bi so kitikriki akukọ nwu ya ngoro ne paboa eya abra wo sam owi ase ye ba yo abra ho pao na ena asem a me beka na nwumiri no mafo esan se oba banyem aboso menkron emu entasutie oda ne fa saa no duru ba bi kura no atim se na wabre na abewu akoda bewie beduru ba bi mfie nso mfie nsia o soma akoda no akwaba akoda no koya wa mabie mwayira ya semu eno tie musa sa akoda na hin no ko ma me mo akwaba obata pa bibia bokode udin de say maami poku afiri hin ne baaye nyankyere ne ase maami wakosem pa ne senya odi abeda ofosu aboagye ene na pamfo se yenko moa miaso maami miaso ma green no nso so green no we are barefoot Emma me copy to him no okay mumusa wa musa ye Moses akonya na mame Moses akonya me na mo amana mehwe no mo nye na masoso asisi so okay oba pa me mo akwa ababiem ya eja papa udin de say acho me de mami pokua free hin ne baaye me free nyankyere ne ase ne baaye wakosem ne say acho me da ase makosem ne say me ba o 11 years your friend Said
ɛna efie nso edin ɛtaa de frɛ na ayɛ baba sedu na nano Friday na ɛbɔ 449 no ɛna me soma na yɛsoro sɛ ɔngye atade wɔ Sintress ni bi hɔ mmerɛ me enti ɔkɔɔ na di bɛɛ 4 minutes na on buy ɛna me fa atade hyɛ na me kɔɔ baabi a me soma na me kɔɛ na ɔmo sɛ ɔmo hu sɛ ɔbɔ bɔɔl hɔ ibusa wɔn a ɔbɔ bɔɔl no so ɔmo sɛ wafa ha yɛahwehwɛ na fiti Friday na besi ene yɛhu no ɛna agye ɛsɛ yɛde bɛ dan Sompa Asem Npe Nipa fo na agya mahwehwɛ na mayɛ mpakyɛ no enti na yɛbaayɛ ya wɔtaa piepia na mpakyɛ yɛ mpie da bia yɛhyɛ fie but baabi ɔkɔɛ ndɛ da bia metae soma no ɛma ne kɔba Friday ne nko ano kɔɛ a wama wɔna da TV sui mebakyɛ ɔno a usini din de sɛ Said ana afie obetumi afrɛ no baba sedu de obetumi afrɛ na ano sugu atade na hyɛ ni mebakyɛ an ba ɛhɔ na yɛkɔɛ ndɛ onya nhyɛ school ase we yɛ mpatase de baabi a no kɔ school na kyerɛ sɛ na motem patase bakyɛ ne wɔ abrepont no kɔ school no wɔ mpatase ɛna mo atu abanya nkyerɛ ne ase bakyɛ na ni so atan hɔ mokɔ yɛ wɔtaa pie a wɔmma no makɔhwɛ nana mebakyɛ da bi baba sedu ni adwum ha obi a mebakyɛ da bi na adwene yɛ adwuma wɔyɛ correct bibia ha no na kyerɛ sɛ afɛ na mutu kɔtena nyankyerɛ ne ase no modi sɛ wɔ 6 months 6 months so deɛ sɛ kwa hunu pom wɔ open na for someone na oni adamfo yɛmpie da bia yɛhyɛ inside yɛnkɔ baabi a yɛbɛkɔ asɔre aka bɛba bɛfa ne de yakɔ yɛba a ɛde yɛmbɛba baabi ekɔ bia yɛde kaa na ɛkɔ agro bɛ pa no pɛ a opie kodie ompie nkodi agro bia but me sister ya ɔkɔ ne hɔ ebi wa me kɔ baabi a metimi de ɔmo kɔgya no board deɛ ɔpɛ na ɔne me sister yi ba abɔ ball ɛwɔ fie hɔ ba yɛyɛ hɔ deɛ ɔne obi ɛndi agro ɛyɛ asɛm o wadi mfie sɛ acho 11 years gina pɛsɛ no gina or class 3 sɛ ka kɔyɛ mpataseɛ deɛ ɛhɔ deɛ mɛfa nsɛ sɛ hɔ adeɛ wo no ɛhɔ deɛ kɔbɛhu kɔna ɛne ntokuro bi mu na ha 6 months no deɛ ɛyɛ asɛm o faako a mote no nsu kɛseɛ bi ana hɔ bacho da bi nso bi ana hɔ no gata kɛseɛ bi ana hɔ bacho da bi da wo pie na nadwo no nsu antɔ Saturday ni nso to Friday ni de nso antɔ Saturday ni nsu ɛtɔ kɛseɛ paa o ɛtɔ ɛhɔ na de ayam hyehyɛ kakra yɛ aba ɛkɔ ba asa no nyankyerɛ ne ase mpanifoɔ nananom wabɔ mama ne me bacho da bi yɛkɔ information center no ɛne yɛkɔ report ma o mto mo so yɛ announcement every Friday na bepem Sunday anopa anwumre ne akɔ police station na sɛ ka mo ka kyerɛ nananom na ɛkɔ bi sukura kɔ mu gu nsa duru baabi a mamre ne amane no yɛde yɛ adwuma akabɛboa senti ameka sare sɛ ki yɛnkuro nketua mu a ka odi kuro hɔ kora betumi amamanfo ate agumni ahwehwɛ no kakra muti baabi a mote no ewura nhyɛda ni hɔ saa ba sure de be nwura ni hɔ ɛyɛ asɛm o ne mfie no so wontumi nkɔfa kaa so wɔ kɔ baabi adafo ne ahwɛfo Asem Npe Nipa Yesu kyerɛ mu a yɛni suo ba ɔmo a yɛapɛ wɔ mo afidie we so yɛ hu wɔ mo ɛnyɛ asɛm ketewa ti yɛbɛsrɛ sɛ wɔ mo nya nkyerɛ ne ase ɛne ne mpɔtam hɔ ɛne wɔn vim pataseɛ ebi na aba ne ketere ma so betumi afɔ kaa sa akɔ ɛne kuma se monten so binaa sɛ baba sɛ edu na da TV no so mo hwɛ ne yie ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm kɛseɛ o ma me na kɔ ba nsa no wotumi didi ba sure de be mentimi na nkra ofiri kuro bɛɛ so ifiri nkare to ase akɔfi akɔbɔ mama ne ba chan ma bɔ mama ne sɛ no ade hye no so kan yɛ omusugu eso ahwehwɛ no saa ɛyɛ asɛm ɛkɔ ba nsa no mo nkɔ baabi asɛm kɔpɛ no sunsun wiase yenko sunsun wiase be kwa so de wai me call redemption of faith ministry abo sofo amane to onya akɔnche maka kire o munyina enura akra ye kwa asɔre ye bɔ mpaye ɛyɛ asɛm pa o ma me tu susu sɛ akɔde wo kɔnye
nde papa mintimi nkyerɛ baabi pɔte a wɔkɔ di nyame na na agya ɛde bɛgya no ne sompafoɔ sɛ mbɛyɛ yɛ adom na agya ɛhu no oba panini no ana mbagyan ɛkɔ bi so wa wontem le ka nso ma akɔde ka bɛ so ma pen ɛyɛ asɛm foforo ma me kɔ akoma to yɛ mu ate bagye Sompa Asem Npe Nipa yidru akyiri nananum ta yɛ akyi kropo twedi ampon so yɛ ne nenam ɛwso hu akɔde ma yɛ fidi sa apɛ kosi kyina wa akoma to yɛ mu ate bi abɛfa ɔbapa baba sɛ du di ɛno no ba cho yɛ me ba wani abre mon kafra wate nyame ya adoma emfiri sa abre kosi kyina yɛ bɛnya no mpopo yɛ so ti ase na sɛ be kusa bi nya do won ti ase yɛ bɛtene nka wate mo kama why omra sama ɛyɛ asɛm kɛseɛ o ɛyɛ asɛm kɛseɛ papa yo 9 months in the womb ne ko yese ahunte kwa asɛm kɛseɛ aha de me gidie sɛ mo no ma bi wo me ho a sɛ ehekimia ya na ha dwen fo so nyankopɔn de adom bi adom sɛ maka chopen nyankopɔn de adom bi adom nipa o yare na wo da hospital number go na obewu ame ho menka ni agro ebeko yensu ame ho ban shanka rade sha akolai ebi ma ba fie na ya na ye be sra awofo no de wi asia ye no soma fo so me meti asisi ai me ba Kevin 9 years or 10 years but me soma na na mani san de akire o ma ya meti so because the intia make sa no obi eni wonte bantema na ne ba yale wonim gi ye be ka che ne se akwa ne yale ne fa ne ko gi eduru me bi ekoba no ma bi se ya de obi apebia ne ntino ma ka sa se mu se e mata no obi one ne ba sinsa ya wisu case bi a ma me ne bo pan no na osoma ne ba na ni anhwe ya later ehunu na obi atwa akura ne ti offense akosie body no last minute etire no kwa obi suma nso nkotwa no eno nso kura na nipa no afeli ama body ne etire ni nyina proye wase obi ade se maame no ina yemhihie bi manani ko na chi a ke bi anka amasa ye besre obi hu atwa na hwemia yekuro minim se kumase fo madaroma akura bi amahu se nani ye ntotontoto bi ya wo gina ba bi ni ade obi nso asa bi akura bi a obafie no obabi di agro okura bi ahu bebe mbusa na sema hu because baby ananka wotense patase asen he no wo de anka obehu na nanka mpese mbusa sa akura wono nko atima pia kwa bafie pen oho no so ne ade a ehu no so no nko atima pia kwa bafie pen a na chese kwa bi so ko foso ye ne te aduma bi a aduma we amani pa ye sabe ya ye ho okromu awu mi wo babi bebre hu a ya bia minim bitime yira o babi bebre enso kuma se ana sabe pen ni patraye enti betima basa ba ye besrem etiefo ne ahwefo mo hwa akoda ya baby obi nam senso bro no a wote so wunso obi ni akora bi abehye dem na hu ne na kwan bi ma esro ba police station ana police fasonte ana ye de number no ye betu dwane ade na ye hu na minim se ento enne enkosi kira no ofosu na akora ye hu no enna se ekoba ya ye wi no mbedi nkomo sade we mia me prophet ayi odi for Samuel sade we we best iwia ofwe me no mbedi nkomo akora Natalia opepa no move anko eti no mba he me na make cho to fosu ebe hu akola no okay asem enoti adehye wo nyankyere ne ase mesere mu esanse eho eno motu ababa betna ode so no nimfie no senso mpatase na watumi afoka akwa yense patase fo se so mu akode msia na mo hwe se ombema positive aso ate na Sompa FM ni Sompa TV ya so enso atumi ate the nation's uncle ya do say ya say do amamfo so na ya kai ya no te obi de ba say ya na ya futuo bebele akora no hu na ni mu ano ma penasem de enu kina no mo hu no o mo nsa be kan o ma de na nhira ne ayeye akanyankopon a obo ni wi ase o say ya fumu amba ya akatua na ba benyini ya urade agapade onipa bi a wani ku urade agapade ho no de gya wona ayem hihye ba sa oboa e ma ne ba firi se wo hu se ehia ho ndi emfiri na ngosi kina de nse no masere bade ayenhwe
se osuma akora se no ama mpempi ya na nya yira no ma yira o akora bi o esuma na sa ade yira se de yesi bo no no ti se osuma na ko yira o kuma no no a start to anabra bozo ne nkura ba nyom nya na time buro obia wo ne kun ofa so ba wi anze be sira ba ten na omutie yen na wo ba de se ya ade ye mistake kakra ba o ma ne feeling nkura buro obi timi bo ne ba de se ne asebe wasombo obobi panyini bi a waya asodin bi a ne ho odina ya che no wo ye nkura sa ne nkura na ba no mo ye unique o madwen no ye adwuma ne o mo pa ye wo wi ase ne nti wo sa de ne ye no pe o nam pe na se wo no wasoma o sika yira ya onye hu na mane bi oba obebo no ano no eto aso ano onim se wo kɔ no ebe ga kɔ wie ne ye beku onim se wo kɔ no be ga kɔ wie obeyira ono onim sa de ne de an so obesu aso obenye obi na obechira ade ni pakro de ne beba de afan wo anya no wo kɔ no anso wo kro so obeba pa mo abo no sa abro o ma ti yesra wofo se tura bia ye nye ye ho asikafo kakra enyina ye wiemfo ma na said ye despite nsoma ne ba wadi age zei no tura bia no magya mo mu so ni tirimu da ne bi wa kra be bon so akoto wa de ya wakoto wo panyini bi wo fie no obi bampo na abesoma na wanyini na wasoma no go we mu age ni koto nzuo brem ne wanwan no we wo twakwan ma odinani die na twam dini anadwene ne ka kire no ye na nidi a wo so twam a onhwe ka na wo ba no adwene timi ka kire ne se tobu na ka e ba no wo gina ndi ya besere ze to bi a ye nto ya ho kire nto nkone na ye ma ye man so mfili se despite ne kwaku temu na wo mu bi na watwen amani mfie bi se odi 15 odi ayi na mesoma no nti fie de fa we bram yiwe bram na wa mana ye ne ye twa kwam ne yakwa akire no wotwi wani bi ofa no se wo nwu yanka ne obi asoma no ye ne se beboa bi se yawo enkura me se me bayi a 1 year 2 months and ade oye a wasi gogu me wo di gogo ne bi so fom no no akọho akọfa ade abepepa search akura we ukaka se nko odidi wajaye ko no akotea kama ida wo ha no go no no woni anadwena kan kire nse waye nsemone ozo no abepepa na de we age we odi ase di se ankura no anya wo mo amoma anya ne ombeso we na da biya ye de ubozi we ovie be suma no kwante godi dwabra na okojo mo na ekoto mo ne atoka ne ye nyini kura ya ayini ma ye na ye ne manuma ye beduru woni awura fi da ye kofre ye nom se o se de ebio na me ntonka ho ndi ye besere se ye nsua sa ade no na mankura no so enya won ho kakra na asumdue mra omoduru se ya agoro obedi ndi Usman 1000 times obeko go be shi obi obebo kakra nsa na okodi uda na brewo ndi omo mo pesoma pa but one for any anto se wosa ade na emre na wan poopon no ne ma bi hu a ye be hu ne ye hu ya enumire kwan wa mo atwai na nka wan soma no grase nka ho atowo wa ukọ ya nka akwa aba ndi ye be sere se ye hunu sa ade na mo na ye nyina ye ntimi enkonko ye ni ba akra ndi omo nko ma akoma nto omo ye bi kura ye nso mfia na akọ aba na omo nse tima kan ya okay etasi wa fidie we so bo se entoma we ankoto ye nso de no na kropo twedi apon ahye ne ho ani monyam abatai eye mistake p tina mebusa be nwa be se wanwontem se wanwontem dia ade bi wo na de abo ho me ba ma misika mfinso wo so ma na kwa na ho me medwa wo nyese bia me hye ne tatwu da bi ka akobɔ ne sesi a me ho akyere me saa na fidie we so wo fen so ma me ne se wo bɔ pan no ne banye nkɔtɔ ade mra enne akoda no bi twa ne ti kwa eno ti se me ani di nkoda na chi a ebetumi aboa ye etia na suku bi omo ante omo se sikafo suku nya sikafo suku bi awo no omo hyehyɛ ya omo ye ne suku ho no ne man ne yes ye class kire se ya register ma me di papa ne din eno ti se wo ba be fa akoda na bra wo mfa suku bas na ye ma mfa no oton ayi omo hyehyɛ ye enti de wo ba ne de besu aboboa no de na wuwura fi o ma me gina kwana no ne ehu se wo o picture na ya akoda ne din enti e besere awofo wo sa akwa ne so na masra ahwefo ani atiefo nyina se mehwehwe nipa wa video so me hu no me wura ya hopa sanse ya mi amfa fi na ye ko hu akoda ne wawuwa ye ho amfom so a na so shebre se safo ni nyame se be yibu kuro be se san am ye dinkuni ma me mo kama koma ntom ye mwate me ogidie kase pa wo nyame mu ibe hu akoda no sanse mo ba ya me so krata me ye mo ahye eno ti obi bia da obe hu akoda no won fra homa we so 0546 477 308 0546
477-308 and Asem Npe Nipa line bi wo fi ha bia no ofra ye baba be fa akoda no baba bi wo ebia maame mo kama komanto ye wate ye kon ye ni Kitima Herbal Center enkotwetwe nkomo emra simadu susisi a Kitima Herbal Center se Kitima ma so so e bedane no na yakon ede akoye nim sanse na adagye mu ni poso adagye ni poso kra sanse mebre no ye hwan don hwe free so eno nti ye manfana ma bia emmomfam enko da bia da yakon na interview wo ho no ye fa ba ko emfa nwuram sanse nti ye kra mate ne se 857 else na me wrap up sanse dodo nkonwa ba ko for entra so na 21st clinic ese me kan to say wo mo ne sciatica expert no 21st clinic wo mo ne sciatica expert no na sa sciatica no wo mo ne timi se abibidru so e na odi tu yade ya se odofo na sadie esi ayire wo no esu osisi fa osire mu na kokoma kosi na sintrim yade sa sciatica ya pa 21st clinic by dodo no a wo mo e wo dem no wapagya wo mo eno ntino ye ko 21st clinic yare bibire bia da obetu ase na wodi amamfidie die owo bi pa na ase an ye ko Israel abrochimamu na ye ko ye no ye ba besene esa ko South Africa orofo yakotu yade ase pa 15 branches en wo Ghana mem ha Kumasi ahwan wo basisi adabraka ha na abe 21st clinic otu yade ase na wane Sompa FM Sompa TV na wabrusa akromu orofo ye ko na yekotu yade ase e wo 21st clinic wate wabuwa su behu no e wo Council Quarters Call Junction hu sa na Dome Market popuni mantem kropom nknan ubehu 21st clinic e wo ho so nwane nkranza tachima so ha ubehu wo mo pa ye fra wo mo ahoma bu so na yekotu yade ase 0540311311 0540311311 3 center du papa bi odi abadwa so etu yade ase yekoko yade anu nampa na anu hyepa 3 eco capsules koko master orofo eno ene edi tu koko yade no ase duru ba bia uja na moja free mu ba constipation nu uye mo tim ye sisi yade no nyina na ya na eyekoko ene de bawo obi wo ba tu so ya chia ne center boat no ye bu ha ni sisi apan free so koko ya de fonse orofo ye kotu koko na se pa de du papa metro man na nwumrim 3 eco capsules koko master and make am for nam dia ma ye ko kolina ke badani heba mr heba apidan ke benya biato 0546107107 0546107107 na ye ko to koko du papa na ye fa entry ya dia se Tabita Clinic ya de sabia bia odofo diabetes ni prostate ni nyabo otu ase Tabita Clinic ya de bibire bia de free trumia no koso na ase Tabita Clinic obetu ase no de amam abibiduro so na Tabita Clinic odidi ni dwuma odofo na waseme kan to se massage no ne laboratory no scan ahodo pi obetwa wo na wo hu ba bia yade no no de du account ekonya befa so obedidi nyina home care no so adwuma Tabita Clinic odofo Tabita se me kan to se wukuada ya wada free prostate scan no so adwuma bema kone ko hwe prostate wate Johnson mani twa huru na nto sen nyesa Johnson agu so na gugu trazem prostate no be help ahojo da abansin this junction na abehu Tabita Clinic odofo sunyane nkranza tachiman takwa obehu wo mo sunyane takwa de takwa ene nkran na abehu Tabita Clinic enkran sunyane takwa ene takwa de anopa no so no nan wapon anwumere na adwoada kosi fiade wu na Tabita Clinic odi ni dwuma pa 0260196219 0260196219 Apostle Dr. Amegashi ofrewo Apostle Dr. Amegashi ofrewo na Apostle Dr. Amegashi ono na da Amegashi Herbal and Spiritual Center no orofo Amegashi si anwumere menka che o se he de adin bia wotumi yo yade bia adin bia wotumi sa ni nyina ne se he wo bowura hunhum no hu yade kro no apadu aduru no no de account ya habaduru tie yade be na Amegashi ontumi into ase emfama Amegashi ba Ghana ha enye ne edi Amegashi age e wa yade samu no odofo ama me ne wansa yade nipa benya so na yade kro ya Amegashi si brei no ntu yade ase emfa emawo na Kumasi abehu Amegashi e wo old Mankru old police station house hope
Macro Old Police Station House or and be Apostle Dr. Amegashi and contact Radubo or for young friend Wama we swing 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Amegashi. Yay! Memati dendo atagri, memati dendo atagri. Ha! Na a Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital woman and a do neck ba Mr. Abegaso a may vitality. Ben my drew baby I could see any anu jam a man of Bezau. Debbie. Do papa won't be about Joshua if you have crowd and see the amount for dino a ye do neck ba Mr. and I make come for them the amount of a member so be a meme your own children won't be ano. Donaka ba Mr. Onumko with you, what Busu or for Kumasi, baby, a ton to Rubenabi. Sana Sunyanis ha, and can or can she drug lane from when you now Benabi Duquan, Uqua Benabi, Ashama from Winano, a Donaka ba Mr. Odofo, baby, a ton to Nubia medical card was there. Donaka ba Mr. a may vitality, Ubenabi ato kama pa. Now you caught Naya Copa Donak Nibie, 0246 727 677 0246 727 677 ye donate ba Mr. and I make for na media man or of us obenya Asem Npe Nipa na wahwe na futu semonya bia ti agiso TV yo giso tinye ko TV bia bo pre bia enu ti na Osborge Enterprise wa dwene Ghana for say debi Ghana weda no ni mu sensem no ntino TV miensa pe na weda no etimi no pa Samsung LG na Philips Enkope TV bia wo se efe agra da adwa ya gr TV no na aseye no wani be fe choro pa Ghana sika asem so opa wo bre enu ti se obekwa akoto ade ba ko na beto papa de Samsung LG na Philips na make am for nam dia man Osborge Enterprise na de bae na wo de fridge papa so e de free US abruchi memu so abawu ro for medical card to say Osborge TV no de ban UK no de free ba na ni nyina hotel TV na hotel mpa na bre TV die oni omi obi okra na opentem nya afi no ko hwe TV bia dabi anti TV se bobo yes san no beba na yemu no se chian Osborge Enterprise na this anyoma we about therefore say TV papa fridge papa dia abu akwa wona twene bu akwa JHS no ene di enhwani mu Dr. Mensa Astan wa from Otasi rank hope okwa Osborge Enterprise TV all sizes ubenya bia to na so odi aba be di udwuma ene se wo mie ni Asem Npe Nipa Oforisuo Aboagye Mapamfo na wo hweye sa 0242026375 0242026375 and 0277788845 0277788845 and 0243 363 663 0244 363 663 Osborge Enterprise TV papa fridge papa and na wode abadwa so a enyoma konkai kama pa woro for yenkopa TV papa enhwe na TV papa no eduru ba bia ya na ani enso efe kama pa de waba no anya atenase maame mema wakwa aba oba tampa bibia kokode adim pacha rade adum oba pa ye frɛ wo sei me pacha o me de mafia wakosam ne sei Asem Npe Nipa yenkomwa me pacha be kwato plot na kwato ne hefa sakra unu esi me kwato plot nam plot number na nkasa na ye 33 a me kwhwe ya nsu a plot ne ka but edu time a me kwaji pipa na na chese number 11 ne ewo so isi me ko ohena no kwa kacha ne se number 11 ne de obi ba no okuta 33 na obetubi de obi kuta pipa 33 a obetumi de aba abeje 33 na ye de be afrim nsem na ti number 11 ne we eno so o ma sovia abehwe da bia obekọ bia na sovia abehwe da bia obekọ bia sovia abehwe o ma me de anwa begu so me starting ni mesinfo course say ye koto foundation enti foundation ni mu no ohene ne ba ese otuma ne duru say ye started foundation na ye to MC amofa foundation no to so ma me hwe ade ye twa blog nyina eguso MC am factory assassin to so wasase ne nie dadi mpacha e da kwa ho pe na blog so no we e pa cho gu ho
na ewe chire ho na ye full plot no eti o to fa o start say o to foundation na no mba ho omba ho na me friend na no enam ho aso na akonya plot no to e ba Charles no so ye hwan ya Ales no ye madam fukunu iti madam funu na kobo ni kunu na mane na madam funu ni mi bedi nkomo se ni kunu etoto plot man krofo nti se mi pebi a na mka che nse ni mi pebi me ka che ne se eni mi pebi eni odi mani ma ye kotoye iti Ales no na mdi skade man kotu ya plot no eka ena omo obaye no a ye kwayeso adwuma no ye call first one no omo si plot no ye obidia o fra na no se plot no na no din de say one yes what is suku ho me pa chan one didi matama da bi me pa chan na man kwatia am kwatia the first e was sakra wo no people na ya moba mova ma na me remove them because I did you yes if you go actually am kwatia the first I want no didi matama you me pa chan adwe sakra ba producer ba bi chiriche bia na wada sumye so akosu nyansa foforo didi atem nipa we woti suku a ne nipa e kwa enkoda no de no mu kwa akosu ma me tie se akwa akosi sei me pa cha akosi sei ye so adwuma na e ma ne me bi ba ye se plot no ye wo mo de ya e na me friend na ne se afa de ombra me hwe na no kra bi e wo mu bi a o ma no kra ne nye de ben e na di iti na ne ba ya na obeka cha o mo se de aye ne de je se ye jai plot no so adwuma ye aye na anya sa mo na man kwatia se do di so je so that me pa chan one den krata wi ma me pa chan e fake pila na nkasa no e 33 but allocation yinim no ye na 11 as see asem ko si 9 cc so no obi kuta 33 people or the baba abaji na wo hwehwe ho nyina no ba bia 11 no so da no ko hu ne e dan suom me pa chan na jese bo apayo daddy pa chan 11 ni dan suom eto ni pefe se 11 ni dan suom no sisi dan si 33 so me pa chan na do di wani males no so ya we se sa no hene ne de ma wo no o beginning me ka try ne say na ekwa na ka che se entisa na obeye pipa no foforo no aye ne 33 no no aye pipa ne 33 nti ya no mo ka se krofo kwa enti media menye so adwuma na obisere be ya obi ba metumi de pipa we na aye de be ya di adanse opon ni nyina mu no wa ma ya stop adwuma no 3 weeks ni mi hia mi sika se menya land ni bi mi pesika na kotu yaka me passing bi ya me hia mi sika o ka tell less no so say me ka ono kware odidi matam say osiska we ye kwans osiska no ska na ye kwans dey na ye ba ha say na da oti apem so osiska we ska ketua we ye ska we ye ska me kasa dodo dey na ye ba me ba ha ba report na less ndi adwuma no yo me pa cho ye fitani etiku magazine na ona hweso ahwa eti mesra o mo ni die mu a mo broni bisika Alex die menim se odi gold oni cedis dollars na odi me die me di kwans oso sika na ekwan oso sika na ekwan sika no nso mane hawate oto asase ne say me to asase ne 330 ena ka ma wo no so nso ye 17 so me me 400 million mi hia me di koto bi menya bi me kotu yaka tu kan sa no na man kwatia odi kan so kan say sakra wudi up to now on frame me kran kan kire me say bi ama me say enti na no me an kasa me share da twen fon frɛ no senka e bi kranka onka bibi nkyerɛ me wanfa ana obi a wasi bone kwa so bi wanfa me hia me sika Alex me hia me sika me kwanse no me hia obi ntuma agufin ya na de wo si Alex na yire na yi wadanfo me pa chan me frɛ na yire say maami ke omote he womote ahwa na yire ton materials wo ahwa market wo Mami ke. Ono na ni kunu nti mesra omo de omo da apem so. Ska de omo wo bi pa na yere sole ya kasa de wo ya de na me firi Togo na me si ha na me fa ha mesra na ni die mu a. O de mo nkom Togo wate. Mo no mo fa me 400 me for me sika ma me. Nti mo me no bia no problem bia omo mi sika me hia me sika. Mami ke ani Alex. Anya mami ke ni Alex a o hene ni me nimu no.
ɛna sika no nso mede sha less ne nsɛm a less ne disika no kɔma wo hene no sɛ o mu tua o mu hye sika na meni hɔ wo mu hye sika na meni hɔ nti less ne na menim no me hia me sika mesra na won de gold na odie me sika we enye sika ma less nti less fam sika ma me menya plot ne bi na me nkoto won de nyankopon ya na do motimi asi 4 bedrooms nti won de also won de wiasem nyina won na aye on fa me kwanse ma me obi ntuma agofin ya na de won de sem sika no wona ma wototogu ototo echeche the whole magazine am so won na hweso me hiam sika okay watu na krakama yako na yani togbe ahabai keke azigblibo sonkalu kagoka from Benin yako na yani no enkwotwetwe enkomo simadu so emra se me bofotene ekọ sakra wonu ho se adwo okurum ho duru babia din bi ho na se obo na obo kurum dia we se adwo tiase a ka bo so tie ya no den kra koma wo hene no fanisi kama no ti na so uru kura de enkwantumenye mate se wate suku ho na na man kwati udin mu odu emu hu ani mu asesa yeni to gba haba keke kwotwetwe komomra na abofotene ekwo ho no de okote na sum no yesu nyina ya che ewa fidie so omno memu akwa aba mejo se brofo so to gba haba keke ho te se nyame adom oguso bo adwuma Ghana fo enye ize ofosuo na oko se ana no den ano den ne sei me ko ho in fact me akra nkasa na sebe me na den se me hu no aha nti me ne nakola ba ko ne kasa yesi amanfo stress nya asem krofo ekwa kutogbe ni hu ohu se me ka cho se eno man wiase no obi obeka se bibi ni wiase bia no masa na ni pakwa fe ne ya wo no na akra wo no to na osusu ma me yale o nga aha na mabepie na akra ni so e wo Ghana fe na yin sema yake kan de tete ye bi ni we Asem papa ni sakra wo no na de ye maami we ye bi ni Togo se de aseye no ma bi se short ya se wono obekasa na boko on fitin se nipa Togo won se nipa wono kanya sasem ene Togo se menkasa nche nipa wa bra bo no sebe ya se no na wa hu se won so wa sei fosu nipa bi wono hu se wa sei ono hu se wa firi ni dua so ono hu se sika ekuta na yehye ono hu se sebe mpredua na yere eno ma esi ko no oba obegya no onu hu se mikunu de ekoyi onyame obegya me mikunu mama ye basa ene Togo se menka ncho se engu brana so ye ni nyina no fo so ya na enye kwasa hwa abrabo bi wa nipa na ebo ya nke be koyi ama no nanso nipa bi te baabi eno ma bi wa fo so ye kan ye nwa ba ya se obetran se wo kan me se wan hwe yi na wo be komu no na ne ye ne nkan kwa wo konti ye twe ne san that one we out be show bi de bia meka Togo se e mo obi baye kwa ti so pese ohun de o ye wa brana so ye o de brana so nkwa ntokwa bi ani kwa se wo nkwa betima ko because ye kan ye ka sunsun ntokwa no ye mfa ho de ye mfa matwo kuma ni matwofo a se be o makoto buro ama na o mo sha asase ase sunsun mu kon no anya ho de ne de kon ye fight no as spiritual yo no so ni sunsun mu e den se Togo e haban keke maka cho se ye ka se baye aye baye pa e de ya de pa se empe kwase abu ai Togo abankeke kona so yekowe manfo edi adanse ti na ye kanfo ma obi biara se wa wo seye ene Togo se menka nkyerɛw wa brabo aye basa ade bi aye wo dia a na ekoyie ma wo no ene wa chance hu se enne se de na msitie ne ma sore firi medua so se de na ade wo ye me de enne afiri mensa Togo se nye kwa momoden bra na so ye ofoso enne nipa bi nimbe di adanse se na sika bonasene pa de na sika ni na ahwe wa unfa nya hwe untontoma unkotra baabi amanfo agi o mani noma expensive designer we amanfo toyi unko unto bi na so sika hye busa se de ade a ofoso obi ti wiase wana sasante kase wana ene wa wuku ankeye onim ne ha no enti obi batimi obetima hie obi ni wabusa no akofi anakua na nse mi hu yie wo se mi nso menwene hwe o ofoso ya toton se bolo ju osunsun mu ti de bia me ka cho se to anamo ko Togo aba keka so ye
na no obi busa se togo aba keka so ye no ye bobo bebi a wo ne ade no no ka so wo akire enne obi pe baabi a obi wo akire so hye dotto bim nwura bi ho na nipa susu se nipa akɔhye wo a ho na nipa na ben da bi o yes na te togo de na so ye efiri beni da homi eno de abeduru ha togo papa na de ade ne che no togo papa wo be Henry and something togo na ye ka akiri na mpanifo se de bia me kasa asemwe akokɔ a wo be oni ori abebesre enti togo no som ne papa sompa no se me bucket one soma so minti no me de me no ma nyina de agyaw ti togo kasa oni me ya woka obi asifie ne kama nso tin oni ahoto ohuni krupe na ne yemashi because be man ne ntiye ente sao me say obi apake no ma sha kwatra sebeseb na takwa medam because baby wote na takwa medam na ho dwo na ne ho to no obi tifia mu ye ya to ties bibia jacuzzi bibia ofio enso oni ahoto enye wa trumeka ko togo abake ko bon ho ban wo no ma bi ho o ma no ma ye basa no me say enye wo mo o dume bi a afutushe ma ne ye kan edume bi ampa nipa obetu no fo wo ba jesu yo mate nanso okọ ya na omta ba bi we wo ka ji bi jawo kutogo abaka ka so ye de number betu dwa me say wa wo hwe tv no we de ani kwa se obre number ne gu screen so no bo modern ye me ka say ya bo modern chocho wan so asebem predra se wutie radio number ne betu dwa togo abaka ke na no bi busa se no wo hefa maka cho se fijase kwantempo so wo kuma se kura de ha ho wo fa afijase ka kache meti ni se wo firi kro bi e fro achan okrom wo firi achan okrom na wo kwa asotwe wo firi asotwe na wo ko bomfa hospital junction kache meti ni se wo besi bomfa hospital junction wo tisi fomu a wo ko nya oteka nya frefre togwe ne number bia no wo fra na unsanka togwe togo ho na nya protocol no aka se chese utwetwa bibisa nsa no hu papa no da bi wo se bra ne mo wo ba o hwem ade e koso no wono ankasa baka chose koto we bra enya ba bia obekọ ebeka chose fasika we bida bi ono ankasa baka chose koto to we bra de wo bu kwase de wo hawo waju bibi opese wo bre wase e ma da acho no ma e bre tese de enwa bai obre wo se bra na so ye ofosu ye fatogo abaka ke bia no bitika na usifo 0244 48 47 0244 48 47 and now 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and now 0244 50 66 32 0244 50 60 32 togo haba keke na onim de etie ni togo se wo baabi asemo de bia meka nye dipa nyina na tipe wo ahoto ofosu obi wo ho ampa sika kuta no wonyanka obetena kam so ntimi ntena kam ya enna meka se ya ma wanna wa etiase wo ntimi mfuro ka nanso obi wa sika bonase ne pan so ofosu ya bubu no togo se wo sa nipa ni wonyi won to twene wo fa number na bomodin frɛ no togo me pese obama so ye bebia me wo emum mintimi nante mintimi mfuro ka nti wo de abra togo se frɛ no ono ba hyehyɛ wo betu ka no no aba si nipa nti ena togo wo ho obi beka se togo kro ye bibi ma wa na ekoyie ma wa anhwe adachi bia sebe na sunsun abeda ka ente sa wo togo ente sa ya na movie se ehwe no obu ampa wakwaji bibi okoba bi ni wakọ bia sikaduro ni ada togo enye sikaduro togo onye dry pocket togo entwa moja se ukoba bi no so na friend togo aba keke ni mo ye twa moja ka chan se da bi togo de ahahama emo sunsun mu de se wo so wa bin che togo a eno de opa kwatamti na wo se men kan kire obi wo ha na no obi ba wo san ko betamti no ba ni pande ni guase ne koye emma se wo ye baifo na akoso na hwe me ka kire emma ho se wo ye baifo na obeso na hwe de toso togo se o ha wo ma ana wo ha wo kunu wo ha wo yire e wo sunsun mu a wo se emma wo se obetrai no ena wo nso a wote wo no enya wadwen se bibi ha na saa na wiase de saa na te da bi o ye wo bi da hospital doctor trade drama na duro bia na busuafo koto e wo bantema e de ba mere no enso still ya re ne nko ubisa doctor no de nsa so wo se ya de ne nim bebe free ball ya try your best ezu enim
me pa catch us say sunshuma de obi be the hospital doctor catch us say ya try best bomodi ni fa ko to go aba keke me na me catch o ofosu ma catch us Ghana hankwa na ewo akola ye dware na timi sesa na hyebre ebo anadwo e free 2 ekosi na 3 mo no me say wonka ho ye na yete ye nka ho ye nkrofo bi dia enti mentra ho nya ayesem nya me masem se bibia ni wiase to kwese wo de kowa sori on sizi kowa sori na mo bibi kutiawo e wo sunsum na wonte ase we nya ni wu da na me kasa ase mo checho fosu se wu ye 20 ngam fa ba ko ni agro enti entra ho emma se bi akola bi a ya wo no foforo edi tumi agyense se wo mmofie wo nkum fie onipa emekun tuana ma obi ase won kwa wanka safa kire nwa ne ko oka ko no tum ene obekọ fie bi mu no nipa wo fie onyina ya basa ba ko bi owo ma on de ofisi otu anamo no ene ofosu na mo ye oke eno sa no ahwe ne baba oba ye se wo na wo ye o mo sa da bi onka nkire wo da bebi okoye me se kotogo aba keke so ye ko bon wo ban eno ma bi hawo eno ma ye basa wo abrabom ade hawo no dwene ho a wonte ase he wo ma wo ba wo mo nko anya ya so den akore fresh ye wo no nimade pa o nyini ko no afa akora na bon ni nyanya kwa wo ye yi na dwene na ko hye baabi togo se bra na so ye mesi bomfa o bomfa enko asante achim bomfa nye ho asem ne yeka enko bomfa bia me se fegya se kwantempo yesu ufinka na eba entwemu ma ayefren se tek ene entwemu ma afro kwanta emadum bomodin si aye maame anita ana se dwoso udo dwoso aso pefegya se ka kire meti ni se me ukokura ye firi acha ukrom ni ye firi bomfa ayefren se asotwe a wo se ukokura ye freni bomfa uju bomfa mesi hospital dancing entwemu nko siwa fritogo aba keke ye besa de number na tudwa nyame ya domo a se wanti bibi a ukuada yesa wa na ofoso togo se mfa nchi ama obi asem se amanfo afena fidie so nanso yesa oba kwa adwane wo cha we enu megu togo jano woden se wo konkran ya aje kutuku anya sam ketwa togo ni adaje nanso hane headquarters ti togwe de ukọ na so ya de bia ba akoto no woni amanfo di dwuma nemom wo se okuta ka anadwokra na nne me no kasai wo de wo pa wo mpese obi wa no ofere ade mi koi obi be ka jense me tu ana masa enfele ade tu ana mon wo de awia na wo fi se unya ho anadwo tu ka ko togwe ne mbuki me pese me ba be hu anadwo ofoso me kan krofo bi ne mpanifo bi a me ya ha ya fidie so yenkasa ba bia abekọ togwe no ukọ na ko hu ade meka na me ka cho se me hu mpanifo bi omukọ ho a ofoso utwan wo salute se yes se ntira entra wo kwa mo bi mfi nsikan emedwa nanka ukọ banta ya friends of Fantini Tower edru me da akọkọhwe akọkura poso na I read dan ko mu ofa na akọ se beto adaka de akosi mo ofa ase ada na ono wote ho entra ho na enwu ofoso fa number ntu jalas 0244 48 47 ana 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 60 32 0244 50 32 togwese wo baby na opese 7 prejudice na bia untimi ma o so nsabo nkumi bowudin na obo maame na papa din kura Oforisuo ne bowudin togwe ye frame say me na say se oye o se enchro ye voice to ase tuobo nyabotre ne dua a kire watena ma na kire no wo tene na eden to bo ase sunsu masem no ye nkoni mrika de meka kire nipa da se na obi wo a wonim so okọ ya na wo sesa dabi tuobo ase ne nya nidie ne nya kasade fama papa ne nya botre fama no na wo de hwe na twen na wo behu de di akire Oforisuo ye mfansia togo so oche obibia ya ne togbe abai keke aziglibo Shonkalu Kagoka from Benin Dahomey yene no na etwetwe enkomo no orofo to gbe haban keke no o se ono nye dry pocket yo otwabo bi ati o nemum oba amegani amagashia eni behu amega hoho eye to gbe haban keke no yekọ na yekọ enkodi wie asam kase wo wiase ya ba yo na ye nyina ye ba wiase yamfa adaka asasi nyina yamfa bi amma
so nkrofobia gi asase ta o mani ase na di omo ye oba besia so anwoma na pampam ne nam kwabrane agisika na di fana sika man so a ye frɛ wa fidi so na di atam ya na da bia mka so ga se pani obi na nim nyansa me bofo tre ko sakra wo no ho ye kotie di firim ba kwa katachi bibia boko bojo sakra wo no fu nyina ho ye nyum nyina no mo ho ye omo ma wi so baba po di enye de omo be ye eno ne yeso so aha efu sisi ya dru ye twam e wo sa ne mo na adwo afam pieto breme no etwam sana no wa ha na me bo obidua me bo ni dua na da na ntentem na isi ofrem odefo sister we wo che what you say nwanwa se wo buy like as what nanim tete o hene na ye fere na amankwa no me kura manum ho ba manum ho se me wo ye de me bato amankwa wa gu asantema ni mo ase se ye wura tie ya afi no o hene no wo swai sister yi na sorry eni na odi nanim koto plot no ofo so okwa asase so aho asase no e me ya okwo se me de yina asende o number na ye 23 na o sesa na de sister yi number no ekwo share ebuase no 33 no ofo o se 23 33 pepe su kura dada ai 33 ai sawano oh pepe kura fi anopa 33 so 20 sa no fombo ho wo de se de opa me ani pepe mi se si ana de brem 33 ah matwe asan 33 wo wa nyini mo wa no tan fomfom sa pepe 33 so 23 o boy ye o ye se ya won se no ama omune nyame sa so obi asase ya 23 kwa ku na ne ye mo hye no ho oh 33 o bo so unyo atiefo 33 se de opero no yanko ye no na bra no sa wanyini ma no fomfom sa obom se ye mano kokotwea 33 ye tab no ko ofo me se ohene no o de sister yi o de 6 adane 9 esan se asase no ho okwa asase so asase da ho kakraka etidi ye ne se ohene no se ebia otwa ha manwa okwa na okoto am obi foforo me na me ka to plane na oni se na no ye program wi me frɛ no o sa ke kan se mu hunu kire se ekɔ hen wọ́n yẹn nkọ́ bẹ̀ẹ̀bi a ẹnu ntina mi sẹ yẹ duru ta yẹ twẹ́mu sẹ adua fampi tó bẹ̀rẹ̀ mi no sista wọ́ kyẹ sẹ yẹ mi a nka mi kò sua crate n sẹ mi dẹ mi bọ dua mi fọ kò sua baako mi bọ dua mi fa kò sua baako kò sua crate náà de sinapọ mako nsia ka ho wọ́n ti ase yẹ mi bọ wia no ma sa akọ antoa no so ma sa akọ bọ because sista yẹ nani amere ẹna nye sẹ wọ́n di ase ne baa no mu a nka nana ama nkwa ti anko wọ́n fẹ sista yẹ plot ma ne nẹ ọtena so ka ho because one kwa mu say ye kra say Sompa anasa Asem Npe Nipa for ye wie kra no say e kɔ hen ma frɛ eye wono ankasa na asɔre ni na wɔde enam so ma na na twa plot man me frɛ na ɔmpa etuofo me na me ka kyerɛw eti makɔ hɔ ama asase na makɔ hwɛ so asase no sɛ na ɛda TV no so no wa afei na wɔtwa foundation a wɔtwa block na anwe nyina na egu so esan sɛ nana wɔde sesi adane ye nua bai ade adane 9 nti no ye nua ba ne ntimi nkɔ so ye nua ba di agora na na mankwa sister won pa no hu ni san se me na na mankwa tia ne nsɛm okekeka no ɛyade ofo hye ya me ani amra ɛde ba nsɛm no okekeka wo si asɛm no enkɔ ba bia ɛhin na ɛkɔ ɛto no ofu sɛ ɔno na na mankwa tia na santema ye ne dia ho ai ɔno na bi kyɛ sɛ santema ye ne dia wo si enkɔ ba bia na asɛm no aka no TV so a ɛhin na ɛkɔ okay ɛnu nti ɛna ma me kɔ hɔ na asase ne de makɔhwɛ so sɛ de ye nua ba no bɛka ye no ofo so sa pɛpɛpɛ ena etie etu na na mankwa tia no nya wa no wanza me kwa me hu no mobile telephone so na me frɛ no bi me be call no ana me frɛ no phone so na na mankwa tia se yen ye de na be si Sompa Asem Npe Nipa ene edi na tem kufu adokra ye kana asem enti asem no enkɔ ba bia de pe bia nye sa no no woka wo sa kyerɛ de o we teacher ni yes what school what school ehefo na do mo ma ko school enti sakra wo no ofo okɔ plot no so a plot no obi a watɔn mani bia no okɔ anu adan no ai aso osie nkɔ ba bia ti de be mani kotu awisi a onya nsai afa no okosai we ni na ye fake krata na ode ma ye nua ba na ye fake
because say unyan so ya krata amobi say uko so say da say ohene na akwa so ya che ne so obagi atum so onye ntum no de na akwa ya krata de ma no enti we ye fake it was enko ba bia enti menye ne hwe ya yeso ye be che no bo so ya adu yeso ye da na se was enko ba bia de na se okay na ya hwe ba bia be susai de body for be pa ko kudro on the Osie enko ba bia meshi sanka menim de ti okofa di na na man ko eche fi so nyen hwa ye ede na akofa title kese sa na mkra wra ko se ya sentiment we born ho modern na day in day out yetu ahemfu bi efiri nkonya so enam jimi su omo da na dinti ye mo firi omo dibira na nka mo yedu mani pasuru omo na obi nso afei na woko na onde onya nduru ho mpu na sa jimi su no woda na dini ya na mra ho ye de na eba sebe kuro ne da ho no enya ahenye na apie wo fi a enya wo de ya wo obo ade na abo ni wi ase de na nsa ase atoto baabi ena utira yeye no akopie firi adehifie ye ni fred ye beto nananom ahemfo wo ya brante mbu na atena kurumuche na wo bo ho so se wo bo bra nso ona na timika jose wanya million bi wanya million se bia bra na fere bebe tunsa na me ma baabi na bo sesen esi tetefo no nyansam no mu hunu se wo se ma kuruma baabi tena adehye baabi tena na se bia hoho nso ba yetimi ahwe won ena de masesam wo de mo de ayesikadi obo ade ate ase nananom mpanimfo ate ase munidi na munidi nso obi wo so baji se nipa na konya wo de aba ade na wontimi mfasika na ade ho ade ma nipa kro na asomdie ma na wasa enya adwene se wo hene mu awo afi na akodi akonya anase mfa nso ote akonya so na wanya adwene se me wo hene anka obi nya asem wo kuruma metena se so obo me anka obi ne yere comment me ho aso mo de beto manim no ene de madane apo boni oba maju sika no na ma change pipa na ma sa de amani pa foforo nti na nya mo ase ngofo nya asem anom ne nam radio so ne TV so ya ni Fred ye beto wi ase ne enim TV 2 pe GTV woni ni nua ena ne enim omo nti asem bi asi a okra TV no be da akote omo nka tu midika kodan okuro mo hene na watena ase no wadi no kura wo mo mi oni wo bi so beto to asem na ma obi e kofia na bi no fani odi fo kura du ana na ika no kore na odi kofie ene sabita frajo na nanom bi no mu gimi ndi saa de we nyina yera o asantemam no bi ya de a ka wo so de kwa ahemfie ko de better TV so ya mo nte ase firi se ene monyam a wa aheni mu no mo ton ye wura aka ne se so se ntena na mu bi bata ho de gimini mu na mo de ton na mo se no we ya ye kan ye elder hwew o hina wo siesie nipa ne nipa ntem amaka wo sa ye elder ye ka elder church ni nyina kura wo una ahwese sofu we kura nya na dwuma ya ye ntunu mfiro wo ye no kwafo wo se kura elder position wo wi asa dane wo kirekire ni wuti ase Yesu ba no ye kirekirefo asa akwako bie schools what for titles miensa we nyina edidi nsem hunu sei ne ya kan asem we asole no mo si na so ye friend sei asole kura wo kwa wo de nya da position no na mpanimfo wo asole no mto no mo he unzo adi obi ani mama na koto ade ho aba asem anamo be na wutuo kofiales wo watima di obi ani mse kokoto ade anka asem ba se ho po e kopa ade no poma sibire na so ne papa na ekohye ho anasa ne se no na woto ye ka wani age da bia meka misu oni pa bi ati wiase na amane ma ne so a ohun asomdue so mfa so ye ka ne se obetena fiasere obenya obada na chi sabita frache on kantenze miura me yonko ba na ade na nye mesre odi ani mum asomdie mra onso beda ho asere ekina ni kuna furu eta so ten a ono abedi na chi abeminamina na ni ase wa ha mesre mum ame na mun kana be man de wa jeje me no abeye ni sei wa ha e status unim wantu ana mo bi amfa ho akabere kakra bi ni ye atwa afi na wie boni ba ba ni patrimu ye de ti wiase no sa ade bi wono mo ahwa anso na de dane jimi be kakra ntimi na ka ase no akoti tu obi dade ama no se wonkoda aka ase ma engine nsi okon so da ubo se bibi wo wiase ni obi ana ebo ndu ama na fu hunu obi yeto amane na mawo watu obi ka ajake ubo wanza apatiri na engine si ubu se dwense ni ye de announcement na ba se poster we wawu na hwe ade anu wapini ho ade na ma nipa ni ye ne yasa me na medi nanim e ba ngo ba kra na so di na chi ki ebusa danse wa kan no kra sa na na tie na no hene ye frɛ ni sɛ ye nyina nkɔ na na ho ye hu no kura odi gya system an de kɔtɔ ade
ube komna ne ode to so chen wa hene ni dio de basia wodi a chia no ofele mesre ni dim na no me mfa nto ba bi na yesa bi betem asem wi aye nkakraka no ono na hene na okopre ne kura bebo no so ye ma abufuo ba ye be frɛ otumfo ne se no no de se manhia de so di wa akone ba no no ade ato ye wura nim wona aboso bia wo ne wo agire nkura bata no kura wo ne fom nkura wo no be ha de obepini ho ne ye nya ye kukuru mponie ne ye besoa yensi wo hini mponie ne ye betam wazi agongon ana na ya mo yesa won first kan meto bia da mpenyanza se mo nka na busuafo oti a mo nka nche ne amo pese wo ye de hye na mo di ni gosi akonwa no mo nka nche se suban we no wada na di na ya mpa dia eye jimisu onwe no won so mfiri wo ni mami kan buade a ne ya oni onkonkwa nanim na se ye no kropote eno nso ye ne wo ye no waka ne se se de hye konkura oti akonwa ho a ye nananom nkonwa pe no kore ehwehwe no kore wo kwa akoforo sa abanwa ni bi akotena so a wo di we na ekwa akoforo wo yesa unkonya bekun unkonya ene usunsumusumai ene ukrom nsu a wa bekwa gobush na bagum ebekun ato apene go mpe no kore duti metna de hye nanim emfa se ya no mo metna honhum bia no opesa de no ejinsu a wo ukrom bu befu ukrom sabi nananom anya mba bi ko bu befu nkonya ne bu befu because aprobo ne ayi na wo ye no ti no hini bi tina konya so no wawu no wahiri bi otena wonni ongofo di 10 years wonni bi no wawu no asechire no no because nananom mpa wusu na ade abetena konya so no ye ba wuti kwa ma obi aba wonya ajimisam no onya ne yesefata ne yankonko ya nim yawo okay ya ko computer so bi emrasisia 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo ji international awards ahodo wo ji local awards ahodo na anu nso na wo bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial star 426 star 6 hash now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial star 426 star 6 hash on all networks for 30,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial star 426 star 6 hash now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, star 426 star 6 hash is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you are a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via star 899 star 9 hash. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Ya kwa kwa nim ya sakra onu na nama nkwatia odikai na me de mani to forms wo swaya na asem nkonye nswa so de a ompena de kire na nkire preko na ema so ne ochina ka ho omna samwa ofojo na ohene onso ayemboni
ana se ne kuro mu fo ba cho mare wonya swan de na ba hadwe na me de bia no ma me nka sa asem we se o eduru me bia ya sante mem ha ye ma opem so bere oh yes ye ma ne bere de na ne pese o ye kuro no enye amakomku ena enye sebe manjianku munche sa asem yo de bia am nan chen ne ka asem bi wo se yo mampani na obedi akonwa no mampani ne wote so na police fo na enye no ne na soja fo na enye no se wo ye president ye to abama na no wo na be ye adwuma wo dwumadie bia wodi bia ye hu papa ye da ayam papa yes ye hu ne wo ye da yo police ne wo je bribe no na ne be ye adwuma police no otisi oti office wo na wo de asem ko ye na wo pamo se ko community min so mu no wo no na ne be ye adwuma ndi be ne dai na me fo so asem we na aba no nipa na odi ye nwa ba ye nim no Kofi Alex onhwe nyansa so otie me a menim ne de but onhwe nyansa na no ye tia na me se ye nwa ba bi no so saa obi di nanim odi na chi ne ba betra se kasa e ma busa no questions ampa me na me di anim obi wo ho no mu a enye bo apaye ampa wodi oba ye nim na okoi no konya asase e na osi dan na nka e de obo udi pa e ke bia de wo kan nya ne bone so but nka oba yi bai ne nka bia sabu di nachi wani nachi kwa ya fra na kwa kanyansasem e de akire yampa me na medi nanim na menim sesa ne te etasi na menim sesa ne te nanso abasa mi amene ne beko na ne ho anyanto anyantua na se wo se di atem de a ene na kwa bi so Ghana na anya developed country nanka we na police case because dia wo ye ne dia okeke de na so ne na edan anya nyansa kwan na maje obaisi kadi ese echew ene Ghana sem wachi obi kwa ko police station uni wese ya be no wa uni wona ese ya be no ukoka ese mra eda wono na nkasa mra na makasa mra nipa na hye mra edume bia na yehwe nipa situation na omoto omani mu no ensamfu bia nipa bi di no na sa mra na nka asesa no untua sika na yenyiu Ghana mra no sa na sesa nka ye no unfa sika na megu a wo ye na na afa na wo be swai anase wo swai o na nka wo hye kantaba wo hye ses untua sika na yenyiu ye na sanka Ghana kebe kosoro papa we de wodim de na sisunte o makwata madi matam obi a ubu hu bia ontam ye nye wo se yo according to the mo case afa na obeswan de a ye kukuro mponi ye nyan hwan mponi na wo wudin na TV sui ye besre kromo fo mpani fo esesebe ponko aboda mani wura modam we ye kan obi nti wo be ya se da ena asem ne ba ye ena wa meka nkyere me nipa na ono waje sika no se wo ka sem papa bi na kyere oba ya ena oba ye ko ba bia ko bo amane na miminim saka onu asan va ai omo bo ho aso ana se oye obrempon oye dikru ani ye hwe wo de obo no so no ye kwa infie ne hwe de na obo no so ase wo ko hye na se o se wo ko swan no ne fa tu nanim se na akwa na nipa na ono ba be som no de wo ye ni o wa bo ba bia po agye sika na wei so ba wati school na se wei teacher ni ha oba ko school anytime onwe na ya zanko ha eno ma bi ho a wo betre fidie so an nke de 7 pedro ya basobo de ya na edu me bi ne betre fidie so ne ye kya na nanu bi ne ye bo na nanu bi abaso a omo ya hemfo te samu o ya na mo nte ase e no ma bi sei we be ne abodin ye besre antra konwamu wo ye friends saka no madaroma se mo nte kra na 7 pedro asa radio ni TV de kwa kire si edimo panifo bi amu okro mu atem a enkasa me atene me esre wo momo ne be ma ne nkasa senso samuntimi ne nkasa ne sa na ote de a emra edan am obi anu obrom na so ofoso eli di mami yemfa ne ko central kasiem sese ko ho ne sese ko ne police pani ho no ekokasa because of what the floor no enyansa ko no obo ne guy ni nyina sane ye beka no alese meboa ya sane ye beka no woni alese no ne wohene na ya kwan e na omajo ba behia sika eti esese ye de ye che wo mu no mo de maami sika ma no because maami ne do ko proton so de ekoi ni de ehu de anwe ye fa se papa ma eti yesre asaka ono atra nkonwa madaroma ebi kwa ebi wo ho ntifu no apadwafo mu ne opani ne nkasa se wo hwayo ye de ye kasa kire no enti sa de beba kire no
anhwe ya eno na ya na nipa bi ntiasese obi abodua wode na ere ne mada senkra na ye den abufu ohwe oba behia sika na obodua na che wakoto na ndwa kwada nsuo na se wode mo mane wo yire no mada se eti abesre se nana no wo yire a ales no so wo yire a omun kasa nche omukru nom na omunya sebensamfo omudi no na etan debi abetra fidie so a ke anu ni kwase ya no tramo ba de mo bayi se munya asem papa kete ye na friend nam didi ata o ho be kwanyi ampa ayenkum nipa wa ahayenya hwe wa o ba ye kenya nsasem na akirawo wo ye badwen ba ubetie de ye ka no etimi de ofosu ye hwe ye momo na se na mande ye momo na ye mo mahoma better unless ne de wo ye ne de wo ka ene nana no e ya adwen ba ko no maye e no maje oba isika tie ese ma police for fa omo se de fa na nye ye de police for na cho omo wen na video abon so na mase omo ma ne omo asefo na fie wa abo ye emfa bo ntu fie ho tie de ye aban asem e ye mfa nkoma no de ye duabo asem ye mfa nkoma no tie ma me de jamae tie okay you call the Franks Hotel na the Frank Hotel se men kan kire o se adehye no serve wo mu the Franks Hotel woda hɔ ahodwo bia na wo koro no ɛno ti difference hotel say anopa no obema breakfast pa wifi wo de be ko internet so na ne wo browse no wifi no so obema bi na ye ka dan yankasa obedam no dia edan no ɛyɛ ahodo ni oba usika ne kire no wayi die ɛsɛ fata wo no watumi adam air condition bebo kama wose men kan to say restaurant no so 24 hours you 24 hours the aduani bia o bia local continental dishes nana obema wadi bi na ansa na ubedidie no so no oba wo ho ene utwa bi bo bia bebo apa fa ko abepa ke ka eno so available ema difference hotel e was Sompa TV e kire ye enye yira kwai kra na se e ka bookings pa dia orofo ye free difference hotel e wa homa we so 0549 582099 0549 582099 and 0595 371 597 0595 371 597 difference hotel and I make come for na media man so beda ama ho adwo ubenya aduane papa adi or for a difference hotel what eyikitima infection se pa eyikitima o ya de be na de ko kitima so ya wontumi sa he wodofo kitima dance die o me ho wate ya ko kitima na nanse kura de aburuchirefo no kitima kitima wo habaduru na habaduru kura kitima no sam pempem ya de wo de kan enya asem ketua kura wodofo ya ko abu akwawo methodist asonda na chiri wa twebu akobjo secondary school no wono no ene di hwe ni mu 0246 914717 0246 914717 yako kitima aso ye ne ekotu ya de ase win big with mega cash like boss odofo was say star 426 star 6 hash star 426 6 odofo bema prompt messages share 50 pesos with the twabia ubedisi papa kwantie musuo na so no ukotwa bi na odi a ehisi pa National Lottery Authority in Sasha say udi fi du motwe fo asem enkoso was mega cash lucky boss win big live large na nyoma enkoso ababa wa bi e dia baba batu ya proso say ohia dan na dan ohia no single room self contained and also open boban asoko mampon Kenya say eno so na wo pesa bia we so ye frɛ wo mo wo se wunya bi ana wo ye fi wura na wa frɛ no 0243 209 009 0243 209 009 and 0245 195 474 0245 195 474 na yobenya dani bi enso kama asemu amanfo pedayi o na we so say pankro no ya no pe no na ehwan so ono na ni je ho pa on pese obetua lori fe enti ahwa pankro no ya enu hia da na odofo oso page asem bi o page asem hede ne ho on pe na bia ofiri nkrampa ye nje enti ono no on page asem bia odofo say singing room self contained dia pankro no ani ehwan ha ya yadwuma yeni baako na opesa da no 0507
804-077 0507 804-077 and 0557-167-678 na eman baby entna no timo adwuma said ye beya ono so ne ho ebehin ha no odofo lossy beverage se me kan to say or the durema betters na baby aso sa eno de ginger liquor no so aba twetwa bi bobobi aponto ne abadi tuo ni nyina no durema betters any ginger liquor no combination utwa ginger liquor no tuwa no watwa the woman so to ebegeta ubetumi atibia dipa na mema no kura kire se emampem komo ye de se gina so ani ene se de meka no ombehu adekura egina so ema na nige ho pa wodofo the woman betters ewodwa so ba bi eton se tu sa ena ginger liquor no yekopa bi na yeto emfa eni yedwuma ne duduom na watumi atesomfa so se wo paabo ana se wo support wa ebeboa yi pa 0242133577 0242133577 orofo se ye kan bia ni bia pa wo Ghana ha pa de Ghana fo agi bia tumu Ghana fo agi bia tum papa o se aponto ne abadi to no ayijo no nyina no orofo eyebiewu bia bai ene na nwumere me kan fo de amawo eye klobie na sa klobie no ni fie du nwotwe mfo asem koso ba pefo utumi enom klobie na adami tu klobie so ewa afidie wi so na nya asem ketwa kina metu bi so ama wanom wate na ene de wa akoto bi na etu so mananye push ebe kama pa e de ama klobie no ano de bia eno a ene klobo yakwa yanim ten nana man kwati asakra wono yesi wati suku me mani nsano dano ogina afidie su didi matam me de me niubi me na memowo obi bowa menyew wadwe kire so wo hene sabia ku sabia nyaade okuku dambi kura no mdi bone a sante hene tu wo mo kuku dambi so mudi bone mfom so ba sante hene gina ne tumi so tu wo mo esanse ye pesa sante kokko nanim na se wo afa na se wo besoye o se wesoye o wodi akomia kura mfie mienu aba wodi akomia kura mfie miensa aba na baby kura ye criminal kura ne se wo hene pomu a no mo ka no yeso won kura akomia kura nya niye komia na kura yeso wonya niye a papa bi kura sabia ku sabia nyaado ye bongala atia woro mo paboa na wafa ya wo baba besoye plot number 11 was koya jmo 33 so what be da na na man kwatie sakra wo no what be da uti bi pani sem wo he say plot number 11 a woman location and me side plan so I force me koya jmo 33 so me fa manwan kogu 33 so na 33 wura no so be anu tie be de ye babo ahemfu bi o ma ba be ye adwuma papa ko ahemfu be na mebodin ye kwa so ko ma mpon na naboati ansa dabra ye kansa asesem asantema wa na me ofoso aboagye sema amoni di kwa na nya afidie so na metie hwansa fu awudie ye ko ka wudi di atam afidie so ales no me mon kan che na yire no se sabia ku sabia nyaado ponko abodam a wo modam na yire ni ntu ni kunu ales na fo ne yire no entu ni kunu alesefo me de ya na me di buo mama pa ne yire no ontu ni kunu alesefo because kana chichi bi wo ono wo hene no na anim guase ne beba enche ma me ko akoma to yem ate ko akoma to yem pa ko akoma to yem usiafo no mo wase mo ma sa ohini sa so ko ohini so idea mo wase Ales no so na yire no wonya de wo ye na kwakoi ales na kuma gunsha ni po na ati kuma kwakoi na ba so bibra wei ofo so me se ne enna sakra o no fo mpanimfo pa mo date nto asema ye ka o mampa ho asema nka no mo ma papa so afran mu swae pe afa na obeka o mapa mpam twene pa kwakoi me fa masakra o no mpanimfo bi o enna nwumre me gira fidie wasu aka ne pense sa papa no efri de kosi fiada wanfa wuma wei pa sika ma no a na so obedi ne kon sesamidin efo mamishia wo me ni ba bia mani kire ozo men sha na sa ahemfo akasia bi kura ye tuo mo ma ye ho enche ba da bai na sa ma hene asafo sa ma hene o je cha pa
Ukwa santima mpowa dama hina omo tonsa ase kama obeda to ama nipa mienu laptop ni si won o hyehyɛ nyoma gusuo na wo basesi ana abeya azen anu me ne de enu obetiti ne basa school no kura wate ne kura menim de yanko homa so 05513131 05513131 0548931931 0548931931 yanko homa so ye ne ahwefo ne afrefo so enkotwetwe pomo embra si hello Mato so kadache wan you we dey pick you Peter that me like Peter you I like na so dey ba o kede ya be ho city for funny bia ma on the kede dia o ti anu tie na be dia ma mi ka na na ma ba be da o se me man o da be da o na o de nya bu se no na ka ke bi do ni nya ta pa ono antam na entro ko ono tan mo di pa tuta na wa mu nya so into na tete o manu ma be ta e kwa be na do me ta to e to ali on kan mo mo ka ke bi do ni tede ko ma ni tike o Ghana ha me da ti okay hello ni mo ma do e ma ju su eguru katachi yanko ye ni o ye ni be na ba me ka se ta o ye ka sa free hello Ebiakwa house. Yeti opani mebre no. Na eya wo ka be ka wo hene a ebe ye libe. Wo because wo trap ga so wo nye wo hene. Hwe empelifo si enkwaki asemuti na boda bo. Konfo je na oba fe. Wo nya ne wo kire no. Na otu fo okemfo no yewura ye ka sa me di ma no wo fo e wo denim. Wa pension ne wo kiri asanteman no. Enya konto po yenye na ada e wo sibu ni man. Na wo kwa ye kodu nyeme na ya wo ba wo ska na ya na video nya wo ba be ni kodu ni gode ni ho na wo kodu a nya wo be ni wo ye ne wo sero bo amini sika ma no wo nya le hwe ni mo na wo ye no o ya ben no okay hello good evening majo so katachi baby afrefre udi o je se na mi de katachi adiga manzungu papa mamiti o me papa adama ya mo ta kana se ni wose da abwa adan ko ni tiri mu be na de na mi ti ko panse sebi ama ahini na aye ko mo bia na ni mu se ni so on se ye ka e via sia e ka wi ya fi ho de bia ko na de ni ko na se ni mo ba bi si na ti mo bi na so be pa sa se na so papa ni na wa ya na se wo yo he no sa se na mu bi ji no ti ni me sa de na ji ka o ri ni na lo ju na ho to no okay hello Tapona ni papa ne kabia wajana na misumo mfari sasa uchu kwa du ko te mo te pamu no banya dia bra si be ko jo unya jo ne bon ai me tu mo wa no mo ga te o bia ni mo no de tayo okay kwa Jesu pisi hello last caller hello baby afrefre udi katachi me kala fi Sompa fo nyina ho te sei ya pa me film chu no pass bo se ko ko be ja ro bia na me TV no da masipa okay na ya di dwumadie no enyina besi so enti no mofa production line to so ye de to so ache mofa production line to so anu to obi bia da asem bi hano obi bia da amane kire no so obi bia da wonte ase wa brabum obi bia da asasem ye agye no yesisi no no eno na Asem Npe Nipa ye ka ho asem yeso de akọ Cedar Worship Center ebuakwa Kofodua ho eno mo Cedar Worship Center ebuakwa Kofodua ho ena wo mo ewo eno ti no yeso de akọ na yeso de akọ no yinsa kokrumuti ho mopo eno ti wo mo na di nyame asem emu ehwampa de bremo foso Aboagye Oforisuo yakra mo yekọ long time